Samuel nwoma edi kan ti aduonu nsia. Na sififo ba Saul nkyɛn Gibea bɛka sɛ, Enye David na ohunta hakila kokwa etre pata no anim no so no. ɛna Saul sɔre sane kɔɔ Sif srɛ so. Ɔne Israel mmarima mpensa wayi wɔn sɛ ɔrekɔhwehwɛ David Sif srɛ so. Na Saul kyere nsraban hakila kokwa ɛkyerɛ ɛsrɛ pata no anim no so. Ɛkwan ho, na David deɛ ɔtena ɛsrɛ no so. Na wohunu sɛ Saul reti no aba ɛsrɛ no so. Na David soma akwansrafo. Na ohunu sɛ Saul aba ampa. Ɛna David sɔre kɔɔ deɛ Saul akyere nsraban hɔ. Na David hunu faako a Saul ne ne sahene na ɛba Abner deda. Nso Saul da ntiase nam aboae hɔ. Na ɛdɔm no akyere nsraban atwa ne ho ahyia. Ɛna David ka kyerɛɛ Hetini Ahimelek ne Seruia ba Abishai, Yoab nua sɛ, Hwan na ɔne me besane akɔ Saul nkyɛn wɔ nsra mu hɔ? Na Abishai se, Me ne wo besane akɔ. na David ne Abishai kɔɔ ɛdɔm no nkyɛn anadwo. Na hwɛ, Saul da hɔ ada. Ntiase nam aboae hɔ. Na ne pia si fam wɔ n'atifi. Na Abner ne dɔm no deda ne ho hyia. Na Abishai ka kyerɛɛ David sɛ, Onyankopɔn de wo tamfo ahyɛ wo nsa nnɛ. Na afei ma memfa pea no menwɔ no minkuta fam prɛko, na meremfoa no so. Na David ka kyerɛɛ Abishai sɛ, Nkono, na hwan na ɔtene ne nsa ka deɛ Awurade asra no na odi bem? na David ka sɛ, Sɛ Awurade te ase yi, gye Awurade na ɔbɛka no, sɛ ne da beduru na wawu, anaasɛ ɔbɛkɔ ɔsa na apra no akɔ. Awurade mma no mpare me sɛ mɛtene me nsa maka deɛ Awurade asra no no. Na afei fa pea a ɛwɔ n'atifi no ne nsuo kuruwa no na yɛnkɔ. ɛna David faa pia ne nsuo kuruwa no firi Saul atifi. Na wɔkɔe. Na obiara anhunu, na obiara ante, na obiara anyane, na wɔn nyinaa adeda, efiri sɛ Awurade nna hɔ atotɔ wɔn so. Na David sene kɔɔ ɔfa no ho a. Na okogyinaa bepɔw no atifi wɔ akyirikyiri a kwan pa ara da wɔn ntam. Na David hyɛ ɛdɔm no ne na ɛba Abner mmɔn sɛ, Abner, wonye so. ɛna Abner gyee so sɛ, Ɛyɛ wo hwan na worehyɛ ɔhene mmɔn no? na David ka kyerɛɛ Abner sɛ, Wonyɛ ɔbarima, na hwan na ɔte sɛ wo wɔ Israel mu? Na adɛn nti na woanwɛn wo wura ɔhene? Na ɛdɔm no mu bi baa sɛ anka ɔrebekum wo wura ɔhene. Asɛm a wɔde yi nyɛ. Sɛ Awurade te ase yi, mo sɛ wuo, sɛ moanwɛn mo wura a Awurade asra no no. Na afei hwɛ deɛ ɔhene pea ne nsuo kuruwa a esisi n'atifi no wɔ. ɛna Saul huu sɛ ɛyɛ David nne, na ɔkaa sɛ, Wo ni nie, me ba David. na David se, Ɛyɛ me ne, me wura ɔhene. na ɔkaa sɛ, Adɛn nti na me wura di n'akoa akyiri sɛ yie? Mayɛ dɛn, anaasɛ bɔne bɛn na ɛwɔ me nsam? Enti afei ma me wura ɔhene ntie n'akoa nsɛm. Sɛ Awurade na wahwanyan wo atia me a, ɛnea ma no nye aduane afɔdeɛ. Na sɛ yɛ nipa mma deɛ a, wadome wɔn Awurade anim. Sɛ wɔpamo me nnɛ, sɛ minya Awurade agyapadeɛ no bi, na wɔse, kɔ na kɔsom anyame foforo. Enti afei wɔma me mogya ngu fam wɔ faako a ɛnyɛ Awurade anim. Efisɛ sɛ Israel hene afi adi rehwehwɛ ɔkraman dwie, sɛdeɛ woti akɔkɔhwedeɛ wɔ mmepɔ soɔ. ɛna Saul kaa sɛ, Mayɛ bɔne, san bra, me ba David. Na merenyɛ ɔbɔne bio, efisɛ me kra boa yɛ din w'ani so nnɛ da yi. Hwɛ, madi nkwaseasɛm na mafom bebree pa ara. na David buaa sɛ, Hwɛ ɔhene pea nie, na ma mmeranteɛ no mu baako mmra mmɛfa. Na Awurade bɛdane onipa biara trenee ne ne nokoredie ama no. Sɛ nnɛ Awurade de wo hyɛɛ me nsa, na mampɛ sɛ metene me nsa meka deɛ Awurade asra no no. Na hwɛ, sɛdeɛ wo kra asɔm boɔ ɛnnɛ m'ani soɔ yi, saa ara na me kra nso nsom boɔ Awurade ani soɔ. Na onyi me mfiri ahohiahia nyinaa mu. na Saul ka kyerɛɛ David sɛ, Nhyira nka wo, me ba David. Wobɛyɛ ahoɔden ne pii, na wobɛdi mu nim nso. ɛna David sii ne kwan soɔ. Na Saul san kɔɔ ne tenabea.